Oyan kwene go to aso se we. When I go to us, now him say my use we. Me di we ye na kokona ko pake woni ama na free ha ko. Ah. Ono wa na kasa no. Me ne wo na ekasa. Woni me na ekasa. Ah. Me say my use we. I don't. What use me? Nti wo me nka wo. Braha. Hey, Jamie mu. What use me? Ah, puno kwa no tumo ye. Ye, mama so di me pa o antewra ba sa wan. Na o wie so so sa kwese ba afro no odi komo wo fro. Na se wo so apia kwa aba. Wo san na me esise manta de. Ah, na antewra ba no wan. Wo san me di bibie mu e. Na me de me kwa do na antewra ba wan fa antewra ba. Me say akwa we my use the papa. Ah, me ho atome. Ye. Ah, na me krom ha no be prema ni ba te se me na ka no se de. My use no. Se ma ka che se me ntade na e wo ho no mo fa nhehye na me ba ma ye na za. She, me de me ma no krom ha no me form na my use o mo. Won ti me ka wa hu. Won ti me di wo krom ha no. Ye frɛ me anti araba. She, me. Mama, Kobe. Oh, ye na bra, woni se ma feel. Ye na bra. Ah, me wo fie chao. Mate, ye na bra na me ho na me ye me zigi la. Why? Mate. Okay. Hey, Kobe so ba. Me na me hwe me so ikura ho ha no. Na me kra, akwa we na all part the say. Me hwe me so ikura ntungu na Kobe ba. Kobe afra me se wo ba. One say me nka wo krom ha wa ho. Ante raba. Oh, ante raba. Ah, na obi aseme hye man tade. E wo de. Na say me catch you say what you tade na wi. Me wie na wo ye de wa yen kwoto aso. Me catch you say me ba ba ye ade wa bonti han. Ade ti na wato am no ade no. Oh, yen kwene kwoto aso se we. Wona wa kwoto aso. Na wonim say ma use wa wie. Me di wa wie. Ye na kokona ko pake woni ama na free ha ko. Ah. Ono wa na ekasa no. Me ne wo na ekasa. Woni me na ekasa. Ah. Me say my use wa wie. Ade what use me? Nti wo ti me nka wo. Bra. Jamie mu. What use me? Jamie mu. Me use wa wie. Na no woni twaka bia. Na wo mpɛ me na me da rough no. Fa nso nsi wo. Wo mpɛ me na wo me da rough no. Ah. Na me so da ya anya. Hey, wonti me nka wo krom ha. Da bi o. Me fa wa me wie na madam po. Enu tira so me hye man tade na yemo to taba. Wunya hu hwe. Wo mpɛ me. Ye na ko pake wo niam na free ha me so obi ba ha no me so. Tobo. Me to me bo se de. Ena wo ne me de da basa no. Na me no he. Ena. Na de ma. What's a mass for you? Enyo odo na me de ba yo. Na for odo ama. What for odo ama? Ena wo so ma what de me sika bi no. Tade wo. Etu so mpɛ me. Me say me mpɛ obi. Wo mpɛ me. Me mpɛ obi. Okay, no problem. Me mpɛ obi. No problem. Dia asem. Na wo kire. Wo mpɛ me. Me say me mpɛ obi. Wo mpɛ me. Wo mpɛ me. Ah! Wo mpɛ me. Ha! Etu na ada ne nsuo. Etu ne me no nya na ne nsuo. Oh. Ha! Na wo ya dai. Yeah! Wow. Sidia. Ah! Na di do dai mi nyina ni. Me ya bai fo kra so ka woni mu ahu. Enu tira ma me tuo ne nyina da ne ayi no. Me sa bo tu bi. Tell you watch it. Na wo betumi me. Famisi kama me. Ta bia me de ma. On famisi kama me. Wo mu ahu. Wo ba dey. When you famisi kama me. Make sure police am out see. Me ni krata to police ama me. Wo ba dey. Yeah, hello. Police. Sure. Ah, Bright bia ba ho pe so ku me. Yeah, I want to see our hand okay. Yo. Yeah, next time. Where Johnny ko? Yeah. Me ko di twabone. E twa ba me ko di ye. Wa wisu me awie no wo say frɛ police ama me sister yi nfa bone ni. Yeah, bro, try some so pa de. Ma me nta sei na cause the way sister we si aye ne de. Ono de se kromo aye ye botwa police ama. Na say sister we na mo kana asem so nfa bone ni no odi wie no twa police ama no. No, Dede Benny. Na you put up the way.
police for we mo pa ochia ya me na atua mo ka no o se mo de mo ka na hwe wo na sister wo ya fo sa tena se nya police for kai na hwe wo a na ka me ya me chemfa mo ko Ghana sister we mesika wadi mesi so e benfo na ma bo ne tuo na ada ne nsu a me fa baabi me sister we my sister we ba ni adi me wondo ni mintia atade na kwa mo pontontune na mo atade na kwa pontontune o se sementade efi okra mensi obiem mensi ne fi obiem hwe wondo ni mintia wo ye me ma emai mo atade na kwa pontontune wondo ni me na we so e sister ipa wa sha me ma atade wa se ma bebe sa ono adwumpo no ne tirim sa ahye me matanga enya hwe me kotwetwam da kwa toilet